MPP nya tumi a onfa nipa nya hwe na me ka che momo nimre na mo hwe haye so asan kraye mo dadodo wa mo ni anso akatua na so so awia Ghana de kobo bra wo de wo nipa mbo munyai ewenu na mo hwe wenu de bema mo matimi anya ni munya mo Amanda share aha Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo no wage so e wa ahobrasem se yesane no madwemba ekwan so ya mamu nyina atena se makwaba e de mo ba kasafidie so ya damase de eka nyina ne se wotwedi ampo nyankopo tete kwa from water munkuma cheto stew na obowia monwia wo abaduasaje abaye wo simpitim primprim omomu nyina wo ban na wonko am wonso am won kore taban so emfa muntwa afi mre kakra akayi na omomadwuma nso ho ban mamu kwantenten a anwodin sanse muni Nyansapo edini ye pa na ye ni sonso bebre nananom amohwe ankran de hya abrempon ene akunyini munyina ye chia mo enne eden na yasa babiem ye bese dia na mo amunim yedwumadie se de yesi di yedwuma ye mfa nsoma ne ye mfa hinta se ne asem ni sitie na wose nananom agyeche Nyansapo ekwan so no ne ambom modern ne enu onimdefo aboa ne sane ne badwemba kwan so eno ano no ne yekọ ti ye besane mu bewie no na wawutie ya wo hwe ye no nanso anya wo de afa ede efrim sabe sante kotoko ngoma no apem dichemu be se duokon no osese woni panyi wo fie na akodo se panyi bi tu ni bafoa na ade bi abo koto dwem of course mene wa na bebo nkomo yi mo dada tumi tuntum eye bo 7 days ewo kumase eho ena owo black power no boko de enye boko so ya boko jan de enye boko kra na enye boko den ya o manwe e wo se aduru time se wo se ye bie adwenem ne yesu nyansa ade obi se na adwenem asi enwanwa enema ekoso na airtime pa hwe de bia meka se o man Ghana sika unim se on the 17 na ye besu ayi no president Mahama besu ayi no sa ada na mesu mebodua midika kan mo fidie no so wo mo nam na am se NDC aba a o mo se ne man anyam bia no o mo papa japade no mo se na so o man japade no mo se no ana ni pension nyansa sa enti ya da so tie BC di man because ade ba ko a da bia meka kra ne se da bia ye to abawi a 2017 sa na nkwase mu ekoso ye to abawi a na omman na japade ye do omman ni sika ye na mo eni pa bi mu se no sa wo ye NDC ni na wawi ni a ana wo ye MPP ni no ana NDC de na abayen ka no ni ye MPP NDC o mo se NDC awi ni o mo se ne ma ba MPP fo no bi so jimi ukwa nteba mo twetwa bas kwase asem no kra bade ye focus so wo ye NDC ni a sese no wa ban na me fan se eba aya Mahama na eba enti unko sei wo manager pade no sika nko de be bibi foforo no dey say oba say wo say discount ko siesi o enti ye Nyansa common sense was wo be o ma say na ye me dey tachiman ade ade na tachiman o tachiman dey e so ma say ho o wade na tachiman nko ma no enka o ma no ho e wo say basa say o say be ka asem ni tie e ma hu de amika so ti ase ma me nkere wade he tobo ma me nwan ni mu no obi hwa wo ntie afi na me di topic kura kwato dwa tachiman de no e wo say o mo say no so ti ase on say tachiman boys re toto bo asante hini baasim emfa say o man asante baasim nyenya panyini a wo so o ye say we konti hini e be bo nkora na ba so o one dey say your friend say ye tachiman hini na be bo ma ba so no na obekenkan tachiman hini na no bi say eti say na boys kro na asa ko say police station ho no eno so ba be bo ma ba so ana be kasa tia na dey no say boys kro na no obi o we koto da so ba kro ya gire tinyi emabura ya ade e so ba ka tore say da bi manya ade ye nse ade so pam hufu ato no be ma enya police fo em ko say we enya police fo ya so na be gina mo hwe me say bas enti kontina wa be ka de obabo ma so ma say police station no ana so wa be ka say ode ntu no ma say police station na na ze wo wasma wo kan akoye typical ayi say okofa jata ba be fie na abayen na wonyi no be enu bi no ma ye no so na na wo san ko mututu o manum sen no tam na car no o mo say bas no na wo so papa panyinu ba bonten be ka say o da bi social media kasa de yenim se be wi ase ti ewura wo de wada woroma una na ma anya de fa che wo ye be hwe no mo ye sa akra no emra ne no mo di wo be bo ma ba so ma ya de ene ye ko say police station be to be kasa abusia na ane ensem we a wadi ka sha ase no e woro so e ba se wuku adapo asoche eno abi ka ho a ye be bobo so ya to aba no awie na nkasa na minim sa mu nyina mu wa asem bisa bia wo se bisa na mebisa ama muntim kuma ntom yem ya to aba na awie ye wie nkuguo na aba ne bi nsi da e bi nsi da wo yem se Rollins 96
a wonya aye 58% a ebi nsi da eno kra no parliament akonwa no ankowie sei but we dia me ne wo kasa yie no mprempren no NDC amanyukuo no ya kasa bibi 2/3 okọ man Ghana mrahye bedwafie won ma ye chemu miensa emu mienu a e wo samrahye bedwane nya no mutumi de ye adwuma bia wo fie ho no eno ne kura NDC sisi nti e kamia kwese MPP amanyukuo mrahye bedwafo no brodi be kasa wo mo be ye useless e wo fie ho o mo man faso bia to mpekro betumi ada no ma ye o madwuma ko so mo ko o ma anko o mo beti o mo maka na NDC fo betumi ahyemra ayemra amamra ye adwuma e wo Ghana ha ana Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ono nsunkuguo no anu akoye hye ese wo rentichemu no ne ekọ na entwemu no ya ye 2 million e wo Ghana ye Mahama e de abiti no e wo ho eden ade pote ana ko fa asa nkugu anu osi e de abre MPP so eno nenne ye pese ye ne nana isane na yetie yesanse nana ka kire se aba no MPP be wini e wo hanom na akosi ni sei ade ne ko bae bi besisan oni mebuo na wo so mo ya wo mo anya na ni nyina ka wo nenne ya beto ache nti wo de ko akoma to ye de wo si ebisa na bia bebisa no ha ene anope nana akwa babiem emini kan fa sa question we won answer o ma ne ye clear e wa fidie so se unim se MPP be wini ni titru uchire mu ma ye ka se wo hwe se de John Dramani mama Bawumia ko visit nananom wan fa ni dia mabuo no ma nananom bobofu amo mo betimi asori atia NDC amo mo dimcho de wo kae no e ba ne se na ko wiese nua me da ase on se ensem no ya ka ensem ni bebre na oman Ghana utu dipafo a onfa me de nanka me susuye mu de nanka MPP ba nanka mepe me ba me wiase nyina no na me nya me ye konfo na me tuma ba ma MPP me ntu aba ma NDC da ye mo me durumle bi a regional minister ani DC so mebububu yi a me bo ebo nka abeni NDC fo na bo ayen ye demonstration wo krom NDC fo bo ayen na ntwie kura na me de ko bo odua wo soro ho no NDC fo ne toye wow nti ma me hu se NDC fo no enye o mu nyina na enye papa ebi ye papa nti ya sha ase nyina wo se menya platform bia metimi ka se NDC e wo fom ba MPP wo soro mle bi kura wo kan no soro a se Bawumia belusu omo ne ma yi a o metima ba be da top ema me be ka kire o mo se na nanom hia kan de Japan na se Bawumia e ba emwa o man Ghana e no mo di sika wurawuram ye wi aba no wie no MPP fo na asa aba abonten be ka kire ye se saa sika no mo de ma dedicate fo no e top money me sa be ye video ha busa o mo se anyam bia no na wo se nka mo ba gitum se enye nokore me mo ba ka se e top money dia makwa koyi frankatufo ne de naba se o magina ma MPP mo ya de mama sika na o de aba ne mom ye ne ye be kwa akoto aba no ayi president no mo be ma ye obi anso sika na aba me obi anso sika so be ma say be sine no munyi ye question na legitimate question pa na amambre bi wo ho MPP fo mpanyimfo o mu tie mi o mu ben mi ne de ebi kura mo manhia mi yi ho asutire ma wo mo say amambre wo ho so o mo ye na nantwi amambre firi se mpanyimfo bi akantam se o mo ma no dena enni MPP party nanim nti o mo hwe no mo nane niema me de me mpe osika ye ka asem na nam se ye me ha ye ni nka se bra me mo awo ni nti no o mo fa niema simple me sa ka kire o mo se MPP se MPP kura timba power MPC ni de ebe mbe lusu ankasa cause o mo moa na waka asem bi wa ma mimisa wo zanza na me re kura afi ade we ekoso asantema na ebinom de wo ma no ka enye obi a na me ka asantema me nka asanteni nko a because enye asantefo nko na wa asantema se obi ka se ye mpene matani emedi yeso ususu se ye tache me ye de ka asemi eno ka ho bi nene akwatia MPP ana minia medase eye apam a eda ho ema nansani ye video mu masuma akura bowuram nanka ho asem na obese obeka ba won se ha no ye masuma no meka na asem ya na ye nipa famu nti ke ye station bi mu dia nka masuma na asem no nka pia bonten man komo hu do mbe so ede bia meka se MPP fo ho omoye ho nkrata asem school sem ene ho nkro ne ba MPP NDC fo so ye unima de kra no wani ye din a omo hia ho MPP nya tumi a on fa nipa nya hwe as a regional minister papa panyi wetimi ka se bo wa nyina ye 40
si also si ɛhɔ no so mam de ozi MPP nyatumi ɔmo nya dɛ ɔmo fa nipa nya hwe di ɔmo no ɛkɔ ɔmo botom ye ɛkɔ ɔmo anum ɛna ɔmo pɛ ɔmo tie ahomaso dwe ɛwɔ ɔmo so tia se se me ɔmo betie mi a ɔmo fa ba ɔmo mpake next 4 years ɔmo fa Kennedy bra yɛbɛba hɔ to bo pa hwɛ MPP fo yɛ nkrɔfo bi a menua dwa ne ahantan ɛwɔ ɔmo afa sika kura ɔmo fa nipa bi anya hwe yɛ wɔ ha ɛna adu tutu DC yɛ wɔ ha yi Kwabre South ɔyɛ nneɛma ho bi ne nneɛma bi ɛnɛ wobɛduru ha na government school na yɛ de sisters de ɔmo bɛdi anti ne yɛ ka kyerɛ ɔmo sɛ masa yɛ ne yɛ te down no yɛ hu na de sene mo a mo wɔ soro nneɛma bi wɔ na wɔ ka ɔmo fa ne simple nti lusu yɛ ɔmo lusu ne de ɛbɛboa ɔmo na agu ɔmo anim ase yankasa ɔmo ka sɛ nipa adwena adate sɛ first no ho sɛ ɔmo bɛgyina monten ka sɛ Asante region de wodi odwan kura gyina na de MPP election no bɛfa mɛhyɛ da ba yɛbɛba Asante region mɛhyɛ da ba ha ne yɛdi Asante region de no ɛho nkwa ɛno nti na yɛhyɛ asɛm bi sɛ nipa mo madwen bie sɛ nipa adwen ma bie wokɔpɛ adwuma mo bi papa ayɛ o ɛsɛ mahama onya ayɛ ne ma anyina ani agye obi abɔ white ba wonam ɛsɛ nneɛma etuo kan ana wokɔ damu a mahama ntimi ma magyina won kan sɛ we no yɛ me fan ntimu nyina o kuro ne nya mahama de o so no awakasa sɛ posifo no mfa mra nya adwuma enti sɛ wokɔgyimi ne yɛsɛ be yɛkɔkyewa ɛmra na posifo de bɛyɛ adwuma enti no ɛyɛ baumia na ɔmde ne baayɛ ne de na wo de yɛnhwɛ papa mahama hwɛ campaign bi ɔyɛ enkoye sɛ wabɔ nneɛma mienu so wo de hyase de free primaries no sɛ kwan a wɔn fa so a wɔn kɔ yi akandifo sika wɔn de wurawura mu no enti wo ba out de ne abɛto yi mampanyin de ne Ghana ni no ɔno so kɔdɔ ɔno so pɛ sika ebi je fit ebi je 5,000 ebi kura je nya ne nenam so atiase enti wabɔ hɔ no so ɛna wasa bɛte asi fulani ɛna afei wasa ka ahomaso ni dwe ne de ɛyɛ ɔmo number 1 okay enti wo so sɛ ɛyɛ saa tribe ni bi na ɛwɔ Ghana ha no ne titiri esrem hɔ no a wɔn nhyɛ dan ne yɛnuanu fulani fo ne nka no wo sɛ friend fo mo nya Ghana fo nipa mpanka no kro for the first time I to aba northern region yem say north east nko a na baumia eri niye ya ka nyina NDC parliamentary seat 15 18 11 chese nwanwa hwe omo pa omo ntra se ne nsema ye ka ne omo fa nkwahye omo neema na omo nhwe se neema moa wo mana hwe dwani ahantan fa nya bibia o dwani ahantan no national asem yemra ne megina asantemantem na yenhwe asantemantem se nipa ankrofo bi bo ne din untumi se dwani ahantan ono nso bi na ono kura ka ho na NPP na unim se wo chema untumi utumi ba bonten be ka se wasi territory ti se santehene ka asem na se enya obetumi akere wadwen fine why ade nipa de so akere wadwen na yemu se ho se galamsey na utuye na Asante region wo ye na o mo be hye ye wura no ade na wa ba bonten be ka se enya ye wura na ye wa hye ye woni ma bi wo ho a ho wo hwe nipa ye de na nka ye pese me de nipa na me pese kana na no bo ma MPP sa ba biem ni se we asenso boache ani nipa me don party nim ani kana de Japan asenso boache kwa de na no nko bi hwe me wo kai mu se ma ko kana asem nya asem keto akwa omo pe na asem ha na mo bridge bi a oba won se wo kɔ ayi a aha bridge na wo ye ho e won abeso no e 100% cause omo anwabe afa wo mo awurawura wo mo dem asɛe niema because of bridge no wa ya ade ba ye onima bebre bi wo hɔ a MPP fo no de menua abase na ye panifo so no ma hwegu a na hu ne hyehyɛ edi ntina ususu se ema asante mantem atitiru nipa nto abansa omonto cause awanji chemu no 61% ene to aba wa Asante region na yes 39% ankoto Asante region fo nyina no mu hia Canada Japan no mu hia Canada eme be ka kyerɛ m sɛ masa de ekoso no mu hia Canada o timonye careful unim sɛ ukɔ aduma amanfo ye video e ka kyerɛ mahama sɛ ma on ha no ho nya campaign for system mesi wo on beto ama no because of Canada o man fa na mentra utu omofo mo mfa o me ka kyerɛ sɛ onu abe na wo so a onsam ne prem moja media maka na maka me bo ho ka kyerɛ m sɛ masa mo fa Canada mra mo fa Canada ba ba we kai one touch ne sɛ omu lusi abra omu koye primaries ni wie no kra na omu na so na me ka kyerɛ m sɛ omu wie na mo amfa bara maka Canada m sɛ afu ayeka
Ebi si asante mantamanso de ka ho bi eye interchanges awodo. Esa aban e ha de stronghold. Debi anu omo kana. Ye de ado kura na ye de MPP flag hye na. Ombeto amaye. Ye de ado kura na MPP enti no. Mpuntu dwuma titiri bi a hye da course wa. MPP before the flag e ko share konfanochi. Ai. Sa de bi ko chiri otumfo nan. Ye nhwe. Emre akonfanochi gi. Ye otumfo siesie. Ono no kofa niema fra brochiri nkrofo bi bua na e baaye no. Wotu so metu duty. Nye fa kwaye konfanochi, wo wiase konfanochi ne kura na zantoma ho. Embo ne belo power na. Ale konfanochi wagimi. Besinne 47 MP se wa Ashanti region na NDC kura mu 4 no MPP kura mu 43 no enipa 7 pe na make contribution on se de bia na me ka kire wo se wo mo a omuntu asika na se me bo ye nhwe wo mo mutua asika no diburo se na wini ye ene wo ti se do se na munta ka se watua wo wini na de fine so ti ase wo betu asika bia wo so wini wo betu asika bia wo so wini because wo de boa wo man o man no so na kwato abama o santehene wanyale nkwaji nda o ada menhia no ho yede unu se menhia hospital na otumfo entini ye sa hospital no otumfo ma menhia abi friend say jinda o me pehwe wo ni bibia na ho nti wo free say no so ka ho bi me nua mo wa adwuma ye o ena me ankasa msa ye o madanko dada do se me bo mu dua o me bo mu dua o na se wo no mi hu de mi nsinko wa ye ho se santofia no ma me o fa me ofa musu oja no jasa de eto da esa wo kan e de ma wo no wo mutima ye wo de na unim ne wo sa ye e from madanko dada do me metimi no wasere pa na me ku se wo ne me sra me hwe oye ena ma akom ye hu no so ti ase ena ma akom ye hu me ka chom sa apemfo no mo mu wu okrom ha no o mo so be wu bi apemfo be ne wu okrom ka mo be bi abo o mo so be bi abo mo twehwe nkrofo da okay abo ka bo ha no mo okay me say NDC fo ma me nantwie me bo ni ko nya ko hye de bo no apemfo bi wu wa ha apemfo wu ye obo ko fa soja fo free sunya na be twehwe dan okrom ha nyina this is ase me ka se ma kire odno kre this is ase enti wu ni se moja ahwe egu nso ka ho enti ebusa mo se anyambia efiri wagadugu ene ati krom ha na region minister papa panyinu tira ka se yesi dan na jo tie mu budan ntu wo de wo se wo no wo yire na tie wo yire bu afu ene wa pia bonten wo so be ma no anya abotre watu pununim ena wada obebuma wa mienu ade achi na hu so pia firo bi dan ma wo so yire akọba dwan na ko na bonten na oso mo pere ne nkwa enti NDC fo ehye ye bo se mayen wore o mbe ginam se de ba wo ma ban ba ye ho betor me so to makoma so se apemfo be wu se die nipa be bonyanya se die a ene na mbotimo do e say why you hinted the echu na me de menye o me obi oni mi bia nim se menye waje atu obi oni mi bia nim se menye ebi se interchanges nso ka ho omubu asanteman kwasea interchange 5 obetra so 8 years ba akukura ni wa wotimi eyoye eno ane mo hadie ya washa se skeleton ebi se no nso ka ho se eno kura nhye da nka ho bebiri because yenim se wo mo de ye politics no mo ye kwan adedada akwala nim se ye be ya adi se wo no yire tina mo ya aka wo ho bo punu ma anti mo ho ye ho no ye ko ya bia ye sei so ta se ye sa na ekoso ye be to aba aso wo ye adwuma wo to ma me na ma to aso wa nto ma me na majai ntina ye se wo sa so am interchange ukura hu ni se na ya ba 20 na o mo se da kiki se wo fi so mpeso mo ye ade a na o ma anye eje wo ko ho a omo na de na wo ho no contractor no ko na de na wo ho na security for me bi wo ho mo hwe me shi bi ansi ho ebi ni subu asa abo hu ntumi bi se o ma mo resampa sebi edi asante ayemfo atem eno nso ka ho ko asante ayemfo de odo nsa ka ho mo a na odo nsa akanyame ni bia me ka se wiase obi o so asante bia so no ane ho to no so ta se na o ma lo yampa ebe keka na o di atem na otumi ka asante region ahemfo e fa nkwala ene se na ono ankasa lo yampa no to ro ne ba be se no ahemfu akofa no o hwe de otiwo ya ne ba ho ofe be se o hini bi kofa ne ba so ta se eti so ohini akofo obi a o evidence ekura we se bia nyam bia so kura tu no bada ohini no se ne be mangui o so betum no bada ne twice se ne nkonwa ne betum atia ne se ade a wo ye ne etia akonwa ne mra enya wo lo yampa wo na so ukoko kasa ukotia ohini bi fa ahodie so ene na mre bi na wo kasa galamse na me ka kire mo se wo mo na wo ka galamse hu asem na santehene onye galamse enti mo hemfo na mo wo ho no obi ro betum tu galamse ohini wa makwa betum atu obi etum wura folasim abra wo ohini wa makwa betum wura folasim enso mo nyina mo ya nam de ahye santehene
Santehene wona betime gina kromu aka se wono Santehene say Santehene kwa twa asase ama ne se Santehene ton ma me da ensi ono odi Santehene enya sa proto hene wa mo ton mo proto no mo na mo di musika di so wo fa se first ton proto ekodu manhia ne otufo ne yedi na tem wo hwe nso bremu mu asese nyina nya Santehene mu ne da enso so ya asese no ne da hye Santehene nti mmere na mo hu se enya Santehene no MPP vo de na mo se me ka kire yen Asapacho so we dey anya Santehene ba wa panyini na onim nyansa se obi a wo Ghana ntini ya na de ahye no se de be yanim bebanyam so se de be am kam se Ghana ha sa obi anim nyansa se Santehene wa do so onim nyansa se Santehene babonten ana frame chimbers kekere se obi dem ya de ka beto do so ti ase de bia me ka se hwe oman we na yetim no ho yen hya se se bebu ade na yemfo ye ni ntum panyimfo bi a omoboa ma oman ne koso Santehene ye number 1 okope bo se Santehene ni mu a wonsanka bibisi na Santehene afana no antuma wonsanka so ti ase time a yendi ntokwa yi ba ye a menka yendi hene omo yawo se emla yendi hene efiri mu a nipa bonefo bi ko firi ni mfreche mu ko twa ni ti na ye kofo tamu eda hwa 8 years ansa na Santehene wura mu atuma si asem no ofisi o si ye sa asem no hawo ne tuntwai abusuo na soma de wo mu ka hwan na betima ko anim mu wie sa de be politics so mu wie sa de be politics enti ye besere wo mu Santehene de se ya me ani anko papa ne ho na ye wonpa bi ya ama na anche na wa amwa wo mai na ye ne yodium keka nsem fa ne ho na papa ibufu na okotena se din a Ghana ye ho be kiri ye papa ebi se MPP amanyuko no so ma wo mutirimu ye omo de na wo mu free se omo wie na MPP na ana free SHS ana ye twa homem na anu kra de bebo manza ne ekoto abe de so ma akwafa hye baba ofidi ya so na meka kire wo se obi ye adwuma na etua na ka ontumi hwe na school fees ontumi twa na school fees ampa me kai pa se o kan sasa un bisa sasa bisa wo mo se me ye adwuma me nya adwuma ye na me ho to me mitumi twa na school fees na ba kire me koma ko twa na school fees se enti wo mo nhyɛ ase na wo hwe na free education ni wia SS so be hwe na free ye fancy JH we no mo kan se university no wo be hwe na free ana na from class 1 kg to class 6 no eno so free ana enti wo kire me kom saa no kwa be na me fa so a me nua o mo nyai hwe masa Ghana for ran kasa ye se ye ni ate wo ne se ani tie na aba oba na ne emamu a obekọ onye ne emamu a o se first na 8 years you say about 4 years next 4 years you start 4 years sa se enye 8 biem obetwa 4 what ya behu obetwa 4 se ne ma so tete obetwa 4 Empire also mo bone say 51% na mo na win for president no o mo nye no mo nteso o mo nteso encha Asante ye bete ho beji kwa be fa so o 51% Mr 30 Asante bete no ye to ba Asante to ba bi wo ha be and the 50% there say ne minu mienu ayete ya na say nipa akatwe wa ye video ye betimi ato na still ye pese obi pese onye 51% na wanya enti Asante te no ho a enye say Asante te no ntimi nya sa percentage na Asante no wa obi odo Asante mi anto aba o onto aba ba na me tio say ye ne so mo te so ba 34% One time 34%. Yes, Asante bete no. Oh, you bete ho 30. Wo do ha be. O ton wa kwai. Ah? O ton wa kwai. Esa Asante dan mind dada. Enye adwuma. Ah? Ah, you bete ho do ha be hu. Na omo ye tu no no. Yes, Asante Nation. Asante Nation. Mo flag kura wo ho dada. Ah, ye we flag dada. Wo mo man panyin dada. Ye we man panyin dada. Ana sese kura no. Na nana da woroma. Wasa ye praying, wasa ye airport wa. Wo free a won kana biem. Enti ye kura pa yemfo obi aman so. Mo amu beba. Wo de tretachima na do bayire se nya Asantefo na beba ba fa bayire begu apro so tiase atea omro ne kashu no wa na beba beto na nanti hu ne se nkugwe ya aba no MPP fo na emo na akwafa aba ana mesumi difa me de basam na ma nkor maka o man totoro mo ne emayi eno na akode atia wo mi ana wo omo mu ade omo nwini nipa ho MPP fo nwini nipa ho adabi MPP fo ade se asofofo asofo ha wakofa asofo aba ye be kan say asofo no so ma wo mutimu ye wo mo de so mo wini wi ana because me papa JY adu e be she nkom say wo mo be wini o mo wini wo MPP on say ma me kire wade Reverend Boatin ase hwan I just say me no ti osisi e na me no mi no ye nya nuafo wo be kwa MPP na me ma kwa NDC ade nyine ni say Ghana 8 years wo ye den 8 years wo ontra
And the asofo no mka say amama be wini nyina no e science luto na no moto kaka entimi nsi da say dabi time one e soja aban no na JJ run is 21 years eno ko obetwa 8 years so woni kofo kamma ka bi baaye no na kofo aye okofo aha ayi na di ka ko adubu ahe ko 4 years wanya na ne 4 years time na kofo ko ye na wanya na JJ ka kire ne say opakunya di onko anganaga enko sene ne de or se be osi wai de obenya konwa ewa na we na etia na or se te kwahwe na ti kamam ka bi na start 92 ne ba ni na 8 years and ntina owusu bempa hu ni se da bi 8 years na so de ya me nsa nko mpp biem o se me ko ase de medidi yes odidi na adwena odi na adwena ho na omo ya so fo na adwena odidi ho 8 years ah 8 years ah enti me en fa credit man so fo bia oh dabi 8 years 8 years and amanfo so hu se free education mama mpp awini okay ba come do obi am me obetima piano ba school fees obede kra na ko school come de no obede ko school na so uni se lotto eni bible chacha eni bible president eni bible so cha say boxing eni bible bobo eni bible enti ade a wa metunu ma me papa bujas na ye wachi wade ade nyame mpe no e de nyame be ka say ko kan wa say ale ye nkra na egunya na ha na politics o bible politics o bible na se ni bible na nche se nyame mpe sa ade nyame mpe bi anko bible ade nyame mpe na se enko pon say akutubo mpe akutubo nya boxing bible na wo me say akutubo nyame ni nye ho fasika kwaji sika chacha nya bi na yesu koye no mu abafode wa so de ma otwe aba no enye chacha president e wo bible enipa na trase na ekreti ye eni bible nyame ni nye ho enti e de nyame nipa e ka kire so kwaji tumutum so ta say yesu se mra na bekora wie ye chi wade e bom man beba ana kristofo so tumutum no nyintum so mu ji yesu anu asem didia ana mu nyi tumutum ni ntum ko nyankopɔ se yesu se mra na bekora wie ye e chi wade e bom man beba tumutum mo man ako fast na bo I don't know when you tie no so ka ho nti na MPP lusu ya MPP amulusu ye sa LGBT no man sign no so ti ase musu ya Christopher man Nyankopɔn no asɛm no ana musikatura katara musi ayɛ hwɛ hospital mu bu yam ni ko sikatura ana ya kɔ abrochire ekuro no kra France Israel sɛ hin akɔtɔ boɔ bonsambo a bi wɔ ha ahintie bi si wɔ am ton $1 million na wo ka sɛ Ghana yɛ $1 million ntimi nya adwuma anti asante boye de ahuri anim kosura na ebo ne bo no play om de tum de bae de no de ho price mai ebo ne bo no ni anya asofo ko nyina se ebo mpaya mabo madwene ya adwuma nim de na anika om ko no obia container be so no om de sagu container nse e na om nyina ye om be sia me ahwe asa ne ye bie container om be sia me ahwe oh adai odo me asodan asodan turum for dan no mu si o om so mu si cathedral yesu asodan a eye Ghana for Christopher wa so om pese om ko ya so ko akoya so ho se mi se TV Joshua oni asodan dan Cameroon se Mopa Ebenezer Chirabosom onu kan se wa dan sofo na wa dan konfo so se babro no nye afi de ni vote nya na nye o video re kura Ebenezer kura na maka owusu bempa wa asodan me ma me agrada kura so tobi ono so tobi de ono so be sen come ba mi aba renew na onu se ye wie no MPP flag NDC flag babro na so dan odina bi wo what do you say? Almost about on crop as going to be my bomb, and about me, Lucy. Because I got have it now. Oh, my own. Somebody move you. Nana, young Shay. And to the fucker to the easy. San sorry, I can see a mibubo, I saw for a bull. I could see a cross on there. Any ancient Roman for charismatic, Pentecost for, Anglican for, SD for, Presby for. Yen should be to say, I come for. Sante hene tibi fra sante reja konfo nyina ni ehie ba bi ni akom bi 3 days 4 days basa bi ansiwo yemmu che ho se yemfa SDA o de yemfa nsori ambo boye yenyi sofo bi abaako no mu nyina nkohia ho no mu nkoya sori yemhwe de besi wo mbako so bia ni SDA di si yanwe samon Pentecost ni nso so mere SDA ni si yanwe asma se Presby se mese aso dan na manyame eye turumu fo no ena di sika ba ya mo de ye campaign o eti omu sia momo because unye sia eye national eye aban na si ye ti se baba yala stadium enye kotokodia etu ntimi kaso mo bi ma ho eti se meme aban na asie waje turumu na tumu a obi betuma kwa wale o sa na tie enye se sa na me hu no adenti ye se turumu ye nyintum na so ye ware hospital Ghana ha hwe mi nu ense mo kuma se o je turumu hospital turumu hospital wo kuma se ha
Yanka ni gate mutum dia na etan dodo. Yanka ni yanka ni. Any gay. Ye o gay hospital. Ah, gay hospital. Usi kumase Ah, a. metima chere E ba be menche. Medical chere dada wo. Sa. Oh, medical chere ne Ba be modi. E wo kurbo no be so. Oh, ewo baby a unity wire wo yi. Kumase. Stadium ana. Stadium unity wire no na opposite. Message First what in TB. True for hospital. I don't know who ye. Me say true. Ah, na Ghana ye dia wo. Kumase ye dia wo. Asa sabi oto atam akọ no mko ye adura na. Me nua, me come sentiment o. Me come sentiment. O se me be ewura be ka asem bi, o se panye kura to Kumase a, onim de kwan fa so to fom. Enso no obi na di konkonsa kire. Ye papa bantama hene. Na nsan a kwan ko daveti ma denkyem pie. So o ka kire ewura so onim ho hwe. No onim se e ho ye court. Ko be ka se onim ho hwe na nka ya ma ne se ne kwan kwa dwene ho na se abra biem. Ana santene bi na se na onim ho hwe na ne kuro na me de ma se hwe so no. Kwa be na fa so hwe so. Na o se nkotoje go fom. Ansa me di ade agya me di kura agya bibia besim na so onim na se wan kala me di agya no kura no. Ohun ahemfo adwen. Security awada so dai. Na se onya too sure dia na se wo dai. So ti ase e tu ntimi nya bibi mfansie nipa. Yenim de ekoso Kumase ya. Ti untu se ni nyina kan wona akofa anim guase we di aba. Na se Nyankopon na akasa na asese. Nyankopon na na makasa. Ebinom so se aha ma menwie wi ansa na yakosa anse hunu no mudi nso. Ebinom so se sa garam se na wo matu asensa ase ni nsuo na bosom ni nua ne nhoma ahonhoma wo nsuo mu nso kan wo no nso akasa. Mahama atam no atamlet tam mba galamse wo ho. Galamse ba Ghana ha kura betima ka se buru 1956. No mu chem se aban we de adoso. Adoso no nya se MPP sa atam nso na ho kire so ba ye. So ti ase NDC for omo man share chairman to excavator 50 NDC tam tablet tam excavator makuma ku 50 na no ya na maintain panimfo no bi ase se ade na illegal ade a ade na se custom for ko hu so bi private car wan fa collect kwan so ye tina ye born Washington ye discane bo man no ne excavator almost be 13 billion to 15 billion 13 ni ahye no e ho na menti ase no e na anwa ka akra ye 12 billion na excavator mo mo amena me nko parliament obi o ti so beja constituency be mia enka me pese me gina bantima o na nko monto ma me na no abosom na beto ama wana ase fa enipa me wa fanso e wo bantima oh na ni me se me wo dom se MPP ni NDC bebre eh oh nipa ya da mi o and next election ko independent ana be ko party bi din independent ni de on wi no ko wi ami na ya hwewe na unu se mi nua be me bobna unu ya be ma be cheda na ona hia oba na de ko to ba no unu mi se mi hini na abondua ai mi mapaya ai drobonso hini na abondua wa hini dumi wa o be ya campaign wo se ma ma yin fi ametia mi se we ye nipa na o hini dumi o unu mi se Nyankopon de tumi ahya ahemfo nsa o but to be frank Nyankopon o hini dumi wa to be frank nana Ghana wan hwe na udi domachi a oni begu ase ah nipa nye o nipa ho otro maten na oye work na nipa na di akiri oba santimantema na ehu akra na obi o wan DC atale bia no o wan PP atale o CPP atale asema wo kan no kro me wo fa ase ba ko me ko ma me di birthday me ko jaachi ana mbi atale bia wo bi no okura MPP ti na me eh na wanzu nya no sa anka hwe me de wo mu cho se menya landie menya NDC ana we MPP de na akwa akwaje eti de obewi ni bia na ma hye bi de akwaje so na me eh eti de okay no kre edom adi yala na chi ye work cheda wo kwa mabuni ye di na chi ba Ghana nyina cheda ntimi anya na common sense for no way bra enye no na enwanwan ye nim ba bi omto aba cheda ene ala nche maten de ko yete se wo test mic 1 2 3 home vote 1 2 3 sa ene ko so Ghana me ka kire Ghana se Ghana ye nyina ye ye besre ku betima ba Ghana aden ko fasima bo aden ku betima ba Ghana asem ma kan o aden akwa amde cheda afa so ku betima ba Ghana o na cheda de jai aden ti na kwa amde cheda afa cheda omo ye ne den omo ye cheda den omo se free bi accreditation na so kan accreditation na kan say accreditation ma sa go school na mi na o abi before man ko bi omo so ma aye den omo afa ne de am bebira ma no no bebere ko de ye den okoya nko benyo mi si bebere ko de ye den accreditation na to vote nyame che nkan ko mi no aboka o wa aboka wo man din se tie me se kroma nana upo wumpo asem we upo wumpo emfa won ni usika wo ani udibra wo yo penne mana na dan kwa kufu adon tene wo se wo ko independent
Mabomi antino so ko independent. Mahama na o win ntino so ko independent. Ube vote obinya. Ma me nkyere wade bi na Ghana fo fa nyesua de. Unu mi se Tigo. Na ye ma akufu ade dia. Akufu ade company. O ma ye president na ko animu pa. Onya be ye president na wo kan ni Airtel bo mu no. Ene o mo we. Ekofom. Anything na santi hini niam bi wo bebre na ompeso be yi nanim. Ko wu yi anim a obi wo kra wonya ne hwe so wonya hu se we odi enti ne no aron participate. Oh na se mi omo tonton aduane obi wa no ye store obo hu no kofa MPP flag no de aboho. Me hu ni se nipa me kan se maame mi serew. Ti wate. Enya MPP fo nkwa ne didwa wa. Ba bia woto ade no obi ya beba wo. To obi ba no hu se flag we de ota no on paper ti ne se bia omma. Me ma bebre titi omu de firi ho. Se ti se ye ne ya konfo sei. Ni kwa se wuyi wanim fo bibi ho. Na obi bi wo yo hene ni wanim. So ti ase. Unim se ba bia cheda ne yere koto aba no onya ba ko. Ai ya no se ya. Eti wono na anto ama se ne yere. Aya Asem bisa se cheda na anto ama no ho. Se ne yere na anto ama no obi nim. Na yenhwe violence afi ye declare aba no wie no asi no na ye mfanwi. Se me no ka say state properties. Yes em. Ebi ya ankrankrempo de. Obi beka say na no ye to bi wie bi si. Enne minim se esla wusu wo mo aha no pa. Mpanyfo bebre a ya gyeshi binom dan. Ebinom cars. Ebi ye nipa ewu me no ka say de minim ne nipa be 4 a ewu abatwem. Mate wase. Die wawia Ghana sika e de abo sa abra de be firi ni nsa. Se de efifiri bebre efifiri omo nsa. Ghana ye de ba social media na ye ka omo de nua ye bo na tiri no e donso. Die e oman japade a uni wakose no de we de a obenya problem. Ba wo so wa ban nim na wawia de koye wajapade no de hwinhwima de ko soro. Ehon de be ko so ahye. Eje betuto bi mu fie kwa me bi ahye. Ebi ba yibu bu agudem ampide atu omu no. Ebi ba bi bu agudem. Suroku ba chibinom. Omo ma wia oman no. On the 7th. Mato hu dwan nyina ho. President shai wie ya na me so mabodua wie. This time you kon butu. Ye ntra se ma obi mfa oman na japade enni nsem hunu. Edua no me bebo ne mienu. MPP betena so 8 years no. Omo wia oman ni sika. E de aba omo bra. Omo ebi be wuwu. Suroku ba chibinom. Ebi be bobo dam. Ebi so japade be firi wo nsa. E na wo president no so wa ba. Ade bi e yo oman ni sika. Na wo se wo nto aso wo. Eno so mebo odua. Okay. Sani ma omi no ya adrepa o. Oman ni sika e de ahye bibia ase. A wo beja me na gumuro mama na se. Ai mebo odua. Okay. Mebo no members ni nyina dua. Me gina oman Ghana di mebo odua. Na nya de nenye bibi fufure dua. Ada na dua. Omo nyina musoro dua bo. Unse MPP fo nyina bo odua. Edua ne de me se mebo odua na akofo se mba gya to parliament. Ne dua ba be yelo. Ne dua ba be yelo. Na ye hwese sa akatase ne proye ne bekoso bi mana. Edua ne de me yo man Ghana ni. Unim se makom ya mekom mitua tax. Mitua. So wo krata che se wo. So ti ase. Me kuta tu mi krata che se me ye komfo. Mitua tax. E ma aban. Se de be mpuntu nyuma bekoso. Na ya bobo ni nyina no a. Na okwabra na ofa gubotom. E de akwatwem kwasi ampana. Akosisi akoyi wo japade. O mebodua. Mi bodua so mi nyina Ghana asaso so mebodua. Sika de Ghana sika. Wa papa na de ma obi ni uni asem. Wo papa mfifira obi ni uni asem. Wa mwani anso akatua. Na so wia Ghana de ko bobra. Wo de wo ni pombewu. Na fe yem hwe we finally. Wo kan. Say going forward na ye ku anim. E de na wo say NPP amanyuku omoye. Me dem bi mama bi man campaign. Ah. Now there was some critics in here. Ampo. I don't know mama bi ma open. Oh, mama bi man campaign. Me mama de Kennedy ba. Ba bo mama bi aye fine. Oma fa Kennedy ama o mesa akwa. Ade na Kennedy. Eni pa bebre na wan bibia man ku. Ade na Kennedy. Me kura mi krom ni ja chede hye. Otumfo cheame. Your friend say ye. Edutum. Anotewa. Oh, when you for what education so. I also for president dey. Na de won kan ntia de yenya bi wo hon ma de empon. But some chance nya mampanyin empon. Na education no cost say o mangana. Oh, koyi. Opeso di president dey say mbeti akom school. Won me dan kese na me yen. Na mbeti akom school. And so education. Yet Ghana ha hwe de bia enche curriculum no men kan ye woman chance. Mama ka sem kire. Yet Ghana ha na COVID ba ye. O frɛ nkramofo, e frɛ asomfo, akomfo wan fi ye. Akufo do fi komfo bai. Ye ne ekuta nguro no. Omo fi ye ne akufo ado penso. Efrim eye yem Samuels penso. E na oyi nananom free saa nhyehyɛ enim a
ye bom pa ya ananom ma e na mampanyifo abanyina so to na mampanyini akufuado okofa friends ambulance ba do kogunza omka so mo ye smart che ye on munye ntum ba wonu mi se ya si na emu e wo ho amlebu ka se efo brodu ase wan no ne ye friends we fidin right za correct kratas edini modu ni bibi abrodu enyo ne gina o ma konfo enti se mo hia ye ho a mo de ya si na emu gosi wa de me se ye be ku mo kakra kakra ya konfo ye be ku mo kakra kakra ni mo fidie so na me ka se MPs no belusu ombeto mo due nti Kennedy nkwani nipa officer wo se akonfo ye probi o kan kore so mo anyi Kennedy nko yi obi e ba ji gon no mo de ba umia na sa be dabi na unim de me ya me hyehyeye asem na mapese kamenka me ya hyehyeye ne se e wo se Mahama tim betwa 4 years na woko na Kennedy aba abetwa 8 years firi se ma umia ba ya obetwa 8 years na e beduru na Kennedy wo 80 plus won't be president I think 442 na to na ese mona yakase ampa nipa bi 1 pp ni mu a na ono mu ya abro mu pese ba omi alusu no woka ho na se ba omi de me ka kire nse mu ha no ho me ka kire ne yire se wo nya face lady gura o bag kura eburu 12 billion bag e handbag keka ankun kura ntimi nhwe mu no esen wo ho because of Mahama yire ekura sa bag ni bi won so be face lady ana oba second lady oba mienu wo maada bag na wono koto na uche esi to ese bukom halamfo na moji wo musika no omo na abegina Wagadugu no na mbati modo e utiri pa fo enti no kra nika kazi ya omare ona bo ware na se de mesre DC is ana nwa ndi anu osi de mesre DC kwa abre south on packing no mo mpam no ono ankasa je fast o na say aban ni etwontwa e betwa 7 January sam dey on packing nyama okwai onko hwen face phone na waye no aye face phone aye face phone aduma junction wa ani enko pempata na kwa ginam kura e ho na sem de me chansi nkosi obi a wote a wo so pa no me so pa o say na wo ya de na nyantimi enka me de me nua me ne otu yi me de second ye phone wo ya de na nyansi me fa ya osisi a awuzia ye di senior sorry na de Nyansapo ye beka kakra nyia ne se ye besre Ghana ni ye nyina ye dia obi a ni wo ye Ghana ni che Ghana ni bi de ya areho mu ne se ba me nua tekima de de eye mesre boys ne se omko se police station kakra kalo omko se renka ho na ade sai me se se police ni bi ka kire ye wura bus driver no se police driver ka kire se asa ban de na ntimi nyeran yes ayi techima konte no police station ho wa ba bontia ba nsangire bu misira mu mpem ma me asa ba yebi mu eno so ye boys na ba so eno so ye wura na de so ma na obobo boys na ba so ana se ndo ma anya de ami ya kumfi na asa so ma ni ya na onde osman bia na nsem na no osi o ye eya so me ka che oluma ni se papa we mu na di wo henachi a o mu problem yes so abusia anu anu no ye nye yanom asomdua buam na sade na me ka no Ghana ni ye nyina ye dia enye ba akofo bi adea dia rewo ne se ye ne ayesese niema no kra ye prepare mikrofo ekunkum nipa no ye ne ni dibre ye awurade Yesu nyabotre mesre ye nuanum takimafo o kan sem bi se akonfo abosoma e watakima ne ho nkro no be besre unim se takima ya nkasa no emre a se tututa amko ne si ye no takima dane amanfo takima dane amanfo ana wode ni nua eye takima hene etena ho so mo hwe ho fi so mo nyina aya abusua enti omo nim abakwasem a omo kansem enu nti na ma otumfo esore a otwam ho a otwadwa mata no tano na nkasa ne otumfo dia o ye beni emira sante kokoduru beni abosom nyina ehwe otumfo ase o tetene ba bi abakun adi nkunima koduru bi ahwa honhom ne ho ahen nyina asase ni na ba ye odia ye ba sele takimafo ye no mu ni asem bai aye baako aye mienu ena ye mpese ba ye miensa se de omo no so omo pam hufu a omo to no be ma no enye ye ne ye de ntokwa folo wo mu tam ekun ne ba ye na takima obi na wote ase o
o se tutu time na obi anti ase enne na o se tutu di kumfia me yaw a na odi kan tena ho enti mo nyɛ saa ne ma no na me kai o ma de bi unim se bonofo no omunni asante asase no bia no uni se bunu ni bia nhyem ba ukọ bunu na layo a ba bia bunu wa ha no na asante hye ha na asante hye nachi na asante adidadidam ye no mom petokwa ye nyina ba ko ya wale ye ho ba se no mtoto bobo mu no de omo mepe ho asem binka ati ya sorry so akọ ye mfa asomdwe brebre sanse mo amo sese ne ma no kra na amanyuko no mbe power ya munya hwe o ya ne mo na ya na mo kire mo ne ade na ye mfa asomdwe nkamom ye o man ba akọ ede ya ye to aba ona bobere obi bedi nkunim na ye nkamom ne ye nkekere o man nsa de ye nyina ye pe no aha ena ye de enkomotwetwe no esi ye mamu nyina mu ene hwa awode ahene wa mede ene abusu apani owusu aduome kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mantum ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratama ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame